area. No fire was evil soon. No fire one Emma. And I may see a papa. Any minute I have been I pray. Or damn papa could to prove for me. It's a man you know say. So I'm a papa, Omukutamon says, and people do. Or my say, dear, this say papa, yeah, they no. That's why dear mamma, almost your name and go with the Omama. Yo, sister Kate. Said you almost walk outside and I show you it. Let us say, we group and they have been on that way. Sister Kate, so group any bar. Nissan Sika and Pim be the loom, the handkerchief from on. Ya been here, no going to bush for anyone may be a man, you're using a biaka. Yada was say. Nana Brago or Arimia Minia Penny Santuane Ba. Now, what you done, you near see, or more the woman about fair. It's in a sense, Brago Casano or Chesso Krupo, and a Briar Bia or down my walkway. Tisano Krupa, Kutanentema, a papa, Nepeti and a shanty idea, a bano. National Aquatua, Edda Sufi so bad and near prepared, yet baby or one what you chubby. Tiniaka and Snap Aquatua, your deja, Kuno, Epino. Now said the sister Brago, our Wariminia Santua, the Babamano or Casano. Yadamosi. Anticate your tail and a papa fee. Anticate the chance, maybe a tremor on son, no, be a bar. Binia bema ya be kwa bwani ho tini yonko pa no tini se ya be kwa ne yanka chi kwa mpimunum da ya be honye yo ye bra kwa sibroni wodu oni a ofi kwa pata ba ye ememe mi enu omu nua po ene bra ya be odawe etu omo inu na yakasa eye bra kwa sibroni ne yire Mary ena oni ana ka no so ne yire amu akoa ememe mi enu so omu krupo ene bra ya be odawe tini so omu krupo a Omukuta opeti omangachi and people do on ye no call ya bamanie yada mo ase no one fa me ma me monte me yo mami katia eya wo ba go si mensa na so betira wo nche no ofanti ma be ye ba e ware omo ye de akola no kura ya to eti mother say na sepo enel bisa wo ba ni akosi mensa eti na wo kuro ene ya bia wo dawe ti say the one sene ka so se empemu no bra ya be ni ene handkerchief for this okuro no yo aya bia me ni abia ma James White ne yere ene ne ma na e ka say James White yere say onu abia ma pom ene ya ben eti ni me ni nyina wo fa ne ya ba oni wo mo a na ti kuro mu eti le say ya be kwa okuta ne ntema pofa ne petia na shenti ade ne kawa e ka ho ne handkerchief ka ho empemu dio no onye eya mama ASANTE ne mama mi enu yire me ka say eya akofo yire ene atayire omo so omo ekuru ne ya ben ti abe kwa omo peti omo akaji for worship ti ade empemu no dada mu nyina ase Kani ya ben e ko nyane
canopy in a simple woman as you must muntia. It is only if I, Nianca Betia and Pimono, Raya Beni. It's an American of 40 years and a Nipro and a Yabing. It's an American of 40 canas and a Yabing. And Pimio no onion and Okono Mammy and Anna Yusala Mania when you Biaka, Yada wants it. Church no more budget. Yo, I ASANTE with my sister Denta and Eka say, I said, I ASANTE woman, many of them I be when you muda. Baby, or be a you know, be a be any sister Denta. It's another Denta says, and when you have them, I be qua, or good at a petty and a shanty, a dear. Almost soon you have them money, I be our daway. It's a woman you have them, almost good on petty, almost shanty, a dear. I'm going to from people who don't jaya, I beg one to say, I beg. I'm in one at if you're on the more. You are a can James walk out in a man, Marcus before me by. And that is so papa can tell you, that's what they say in the Petanian get for. One more so, I contact and I want Musunia and a down to Musukuta Petia, handkerchief of Shintia, the Jay in Yabema, Yabe Quano. Let them win ask. I know a family, mamma. No, I was on paying one of my grandpa, I am a little no beer in I say. No, I was on paying or you get twice as I come. And I am off and Croman, so you is a pokia. And maybe so I must support, and when you have my idea on that way. Tina must go to I want to my epufa. Omo petia, my shanty, dear, or Meduku, a guso, the only chat, or must say, ya bear quano. That's a demo of fire and no Casano. That I want to say. Yo, I am a man, Eba, or Red Jane, or Red Jason, a young papa, and a briar bing. And I know my nephew Juaso, or the Red Jane in a tijum. To Red Jason, my nephew Juan, a bed from one. And on one young way, I've been so few more than a petia, the Anglish for a shanty, dear, and Pimonum, the Odija, the young papa. Yet I'm going to ask you. I see the one you could soon. Can't have no more trap on us for 5 years, and son. Why, and Tima Obeng. Mile, I want to grow and to me, Amma. After there's an young or could I petty and a shanty idea and intimacy, and people do. Bread to be a penny yow, or no so on in a year, almost feel rat, and qua, almost could I petty and get the shanty idea, and people know. And yes, it's a baby, or no so the young party are being. Today, I don't fear than one qua, also could I petty and a shanty of good so.
Eye owura Anthony Boadi oso de yonko pa ne bra ya ben. Etine bra Boadi sese bra ya ben ko na dia okuta ne peti a ne shenti ade ne ntima empemu edu bra ya wonye no nkoi. Na okone di kanfo di kan no mu fi amane a ono so nya bibia kan. Ya da mu nyina ase.
And this is me. I say, see, nothing. Guy, I've been done for one. Yes, me, mess up. And I say, I need it at the point. Yeah, many a case that you. Yes, you did that guy, I've been quite. For do pass one. And your man a Dawson. Off my pa. You ain't got some fun to soup, and all of our party and swine a minute in mind. And near the now have near clear. Yamani and the Ayade. Sadly, Yangasa, Yenana, Nana Kusi, Bemena, and the Disanti in any book. Only Miana Monedom. Aha. Nana, no, Yemana, Mr. Kufi in the painful head and Nasamasa, Omnets, Yamasi. Agro. No one found a master of Panama. Said you only asked for any yet. Yes, yeah, by my Yako. Or I'm an happy. One with a wool. Or a pet. Pushing a 4 Yako. One with Napa. One with Nachia. Assembly, Yangasa, Ura FIFA, or not so yet to my court. Mr. Sumenu, and the paper, and up of Wahine, on the Dom, Nanahima, or not so come home. Chia. I'm no madam not to Santa Fe, you could say, and I drive it, your Miss for. Assembly, this idea will be a wire clad to be our one sort and leave it. Laffy, lay up with me, come on. Agro, Mamma Katia, who knew me? I know, ma. And Tina Medinaha, Mr. Henry, and in the bushing, I only a man, no man, and the officer for Obia. One would say, Briar be on that way, and a bappo, and a double yanchen cry. It is a Briar be done, person. I watch it down, Mobile be many me. It's a Briar be done, Passoa. Or what to make I say a bell, any yes, Intino, yeah, but Hania sorry. Was so a mudina ha, Mr. Henry say, and that cry, Naha, Master Cranny, this free, handkerchief Philippetia, and then my essay a giant. As long as the banner from to be not see a giant in 1 year, what no family and I don't know what some other craton, but Adam, the upper chili down. Now then, I will be kind of for ye. Now, for our back or bad Auburn, yes, younger than young Suana.
yato bibi enti Mr. Henry say so ogina ha mentoma any brain soldier and then Mr. Henry any abrepa onu oni amane na ofa asefo any onu any abrepa any brain soldier and to any brain soldier e pofa ne handkerchief ne petia ne se kwasikanke emodi and so Mr. Henry see me modi and people do e ba no ne petia was say obapa we you tiri mu asem ka we tiri mu asem an ka wo tena ase na ka wo share de nke be koso eti Mr. Henry say net and e ba ne da form a eni ama Mr. Henry bi ga ne ba ne kwan no eti Mr. Henry why are they yan pinu yes amo chima be wa na ya se ko a do etia and obi a do ni bia so se mo aseli
Sadia sikasa waka sana. Yeye usiye usiye. Wasi ya binti. Mama pa. Woni dia wanya na. Nesi ni pale wa wafuna ni shaka. Wasi na dofu woni ngo ngo. Asante kwa ngo kwa kanjira. Ya bese ni yanko ye ngo dilechi. Na wako. Wachirane do. Do Pamua, and woman Diana Dawson, what the Papa, yet the Apostle. I am our own pillow. When Saint Yashi. Pacho mi jina ha ma nana owusi e chan ane nana owusi e chan atwedi ahene ana nana owusi akwa asiwa kontihene pacho samre wamuso baba konta pa anya da fomu ti samre wo mukura wo nsam sika mpemudu o ma konta nye na odu kwa so a odi atonsu ya no ahemfu ya de na monpre wanwe usera sai Pa chombe dina ha nyina ne bone ifredi ase na emse nipa kakra ni mi wa kakra mi free happy ifri na na fie nyako efie me ya yukuni na me ya yuko ba pani wa biase timili ya beme obaye adwuma obaye na mseti ekuka che ni sa unu e baaye ko hima wa ha odne ba chia am ifa mi nuen se me dofo mi nyina etena ase empanfo ase owo prade a nkwante menyi yen wa nyame be mi ti be bi asakra ne ko bi ase ya asabe ase emfa ne nko ne to ka mu a ya wa ye nyame die enukure ni onipa de oni wa na ni nyame wo ho ni e be me ba ya ni tena ase woni mi tena ase oni e ba e sene ni ni awurade afra na wo ko na sene ma ba ha ni e fra mi na ne nya mi ni na tutu ta photo gra je se em so se be pam ye me bi ai be hu ba oni e ba ti sene me ni mai ba ya ni e be ti abusia na mi ni e be me wo kwa woni mo no ka obeboro obebi panenim me patia oni adoye me sika mpumu no ba no me ne me ma oni me gidisi no moduru kwa mu anu ba ko no de atwa suyo na fifrete no ani yanke ju fita oni e ba nya akon eni me ma onye oduru kwa mu a de eso de ye bia o de aye mbegina ha amani en manu esi ebusia no nyako abronoma oyadin ma ayade hemprom amadana sikama kama
Yeah.
Mama is in Tracy near Bompire. Mama Yanga sorry, I will a jar or bar and on Croncro, Idrimo. Also, so many after for you who are. Ja a Jangan Copon, a jar at the auto soa, I didn't know that you boy in the year. A jar when I was sent Tron, now say a year now sent come for a jar at the was. Sister Brain, what can you know? Boom, a bishia. Ah, yeah, baby jam. Jimmy, Sabri, Otonsa, Afreno, a point. A jar, you understand the answer. See me, baby, as I am from City Pierre and Pois. Dear, what also a fact chain. A jar, bois, Nebusia, one at the Atwani. Oyere emma ene adofo nyinara na chichie nyina yere na boa ma eyi ase bibiara enkoso ewo asomdwem die be musuo esane ohaw biara no oyi afiri enso na won asomdwe akata yenso na eyi ase ma basa yi biara emma so yesie wia bɛnɔ musikasa mma bɔne biara nsi ɛwɔ ɛyɛ ase mma ɛka mma ma deɛ obɛdi adeɛ no anka sɛ menni yɛyi ase ɛna menyɛ ka a saa bere me ho ɛntɔme na metietie na mehaahaa yi biribiara a ɛbɛyɛ musuo biribiara a ɛbɛyɛ ɔhaw afiri yɛn so na ɛyi ase biara ankoso wasomdwe ma yɛn na ɛma ɛka ɛma deɛ bɛbɛ biara ɛnyɛ asomdwe na yɛwie nso a yɛde aseda kɛseɛ ama mo deɛ ma yɛn na biara nkɔso wasomdwe mu deɛ sra sɛ deɛ aka a ɛnyɛ no yɛserɛw ama wɔde akyerɛ na deɛ yɛntumi anka nso a ɛyɛ no yɛserɛw ma wɔde bɛka ho ama yɛn na watie yɛn ahyira deɛ aka nyinaa so ewo doba yes Kristo din mu nti amen amen anapai ya ke kansa mo a ya de wetia ho efo no yo hade engoma etinum dijemu ebi yo hade asamba eti enum dijemu ebi no motwe ene aduno enko mama yentie onyankopon asem ose mama ye enyam mama efrise dollar ba owo adakamana mun nyina bete nene na wo fredi na wo papa no bako enko usori mu na wo bone no bako atemu usori mu Otiye ose mama yi enya mama efise adoro ba wawa owa da kamuna munyina betene na wawa ni wa fredi na wawa wa papa no beko empa usori mu na wawa wa bone no beko atemu usori mu mama yejo Cho one trasi. Beba fanum, me mama no, me nana ne adofo a ye yiem e wo Yesu Kristo edin mo. Anapai ne mamo nyina yere chichire. Si Yakobon on shamoden. O mmobo on shramo. De wa hwere no
ɔma foforɔ ɛbɛhyɛ ane anɔpa yi yɛn nyinaa hu sɛ yɛahwɛ yɛde hyeɛ nanso sɛ ama saa anka ɛbɛ ɛne sɛ wokyie yɛ dɔm a yɛtoo saa bere yi a wɔse sɛ mokɔkɔ sɛ sɛ yɛana yɛ nuanom asogyafoɔ ɔmoyɛ no berɛ bi ɛduru a na wɔ mokɔkɔ berɛ bi duru a na duru sɛ ɛsɛ sɛ wokɔdidie berɛ bi duru a na ɛsɛ sɛ wɔmokɔdi agorɔ ɛbi saa berɛ yi ɛyɛ adesuadeɛ ɛma yɛn sɛ yɛmua yi ɔhyɛ n'akotaadeɛ ɛfiri sɛ wɔnim sɛ aha ɔntena ha daa ɔsɛ hyɛ wo kaneɛ mu mu na afei nyamesuro ɛne ɔdɔ krono mo kristo yɛama afɔdeɛ ɛsɛ bere biara wode wo ho bɔ afɔreɛ ɛma onyankopɔn siesie wo ho na ɛnkyɛ na ayeforoku no aba ɛno nti hu sɛ aha yɛtie yɛntena ha daa yɛwɔ baabi a yɛbɛkɔ na baabiara baabi a yɛbɛkɔ no ɛhɔ ne saa bere mene wo mmienu ɛsɛ sɛ yɛfiri aseɛ ɛsiesie ho ɛduruduru a yɛrekɔ a ayɛde gyie ama yɛ nyinaa anɔpa yi bibisa sɛ wo nso woasiesie wo ho a saa bere yi sɛ kristo pie anim onyam mu a wobɛka sɛ amen mesiesie me ho meɛnkɔ aka waadeɛ baa ho ɛno nti bere mu yi kɔyɛ asɔre baabi na meka kyerɛ wo ɛnua bi ɛfirim na deɛ mekaeɛ ni sɛ yɛpani baako yɛkɔyɛ asɔre ɛwɔ bogu paa so na berɛ a yɛsɔfo no ɔyɛ asɔre na ɔwie no ne mpaebɔ a ɔbɔ twaatoɔ ni ɔse awurade ɛnam ahohiahia ɛne wɔhaw bebree a ɛda yɛ so nti hwɛ nam so ɛntɛm na mafa yɛ nyinaa kɔ wo nkyɛn na berɛ a yɛpɔn asɔre no onua baako ɛbaeɛ baabi a ɛwɔ no nnasɛm a ɔkaeɛ ne sɛ osɔfo pani no ne kasa a ɔkaeɛ nyinaa na yɛmɛda yie wakasa yie nanso wɔkaa sɛ hwɛ na no so na awurade bɛfa yɛ nkɔ no deɛ waka ne yie nti sɛ wɔne ne nam a kasa kyerɛ no wo nso wɔka ho biara sɛ wodeɛ wonsiesie wɔ ho ɛno nti sɛ yesu kristo pie no anim onyam a wonyɛ ahoboa sɛ wone ne bɛkɔ anuanom adɔfo yesu kristo din mu anɔpa yi wohu sɛ yɛwɔ baabi a yɛbɛkɔ ɛnyɛ sɛ wotie yɛtɛ saa nanso nsɛm a ɛwɔ mu no ɛmu ɔdu yie ɔsɛ moma yɛnya nwanwa sɛ yɛnnua yi ɔbɛn nyankopɔn afrɛ no na ɔsɛ ɛfiri sɛ ɛdɔm bi reba a ɔwɔ a adakamene mu nyinaa ɛbɛnti onyankopɔn ebi deɛ ɔte asɛm no na saa bere ɔde kɔ so yɛnnua ɛsɛ obi wu a yɛdeɛ yɛse yɛkɔto no akare nabi yɛde no kɔsie wowɔ ntoma a ɛfɛ a ne boɔden a wode sie baabi yie ɛberɛ bi a yɛyɛ afo ɛberɛ de ahyirɛ no ɔbɛsɔre sɛ sɛ de ɔnwu da saa ne sɛ sɛ mene wodie no nyinara yɛboa hɔmɔden sɛ yɛbɛyɛ onyame adwuma no ɛnso berɛ sɛm no yɛso yɛde ansi a ɔpɛgya yɛn aba animuonyam no na worenhyɛ baabi no nkorɔ no a yɛno ne baabi a ɛyɛ me dɛ paa wɔse yɛwɔfrɛ di na wɔwɔ a wɔayɛ papa no ɛbɛkɔ ɛnkwa ɛwusɔre na woakyerɛ sɛ ɛbɛkɔ ɛnkwa ɛwusɔre no mu ɛbɛde berɛ a yɛte wiase yi ne yɛkɔ asɔre yi sɛ yɛyɛ wɔ nyinaa yɛbua mu mmiɛnsa a ɛmu mmienu ɛne kakra ɛna ɛyɛ ɛkɔ asɔre nanso yɛhwɛ yɛne yɛ te sɛ sɛ wokɔ mu a
na akristofoɔ na yɛade bɔneyɛfoɔ paa ade bi na mekasa ɛgyare pii na mekɔwerɛ madamfo bi ɛwɔkɔna hɔ na dana na wo mɔ ɛwɔ kɔɔt na hɔ na mekɔduru hɔ no yɛfrɛ owura bi na wɔbɛgyina hɔ na ɔsɔfo saa owura no ɔyɛ nimonyamfoɔ a ɔyɛ asɔre bi mpo safoɔ na afei kɔɔdu a ɛde brɛ ɔno no sɛ ɔkɔtete nyaadoa atɔ baage mmiɛnsa na wo a woyɛ sɔfoɔ wokɔtɔw ana sɛ woduru hɔ ɛna wopɛ bi akɔto hɔ bi a ne so ɔnti woti bie na wode akɔyɛ wɔ bi a ɛkɔma wɔyere ayɛ biane atɔ baage mmiɛnsa menim sɛ merebɛn menya akwanhyia anasɛ mensa nkɔm nkurom biom ɛno nti ɛnsɛ obiara wosiesie wɔ ho sie ansa na mmerɛbɔne no aba anyɛ saa yɛni kyɛ fa biara nti anɔpa yi ɔka kyerɛ sɛ wo ɛnkyɛ wobɛfiri wiase ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛsusu yɛ akabɛnsɛm no yɛsusu yɛ nneɛma a ɛmfata na saa berɛ yɛnnua yɛwowɔ yi ɛdin bɛn ɛne yɛyɛbɔ asɛm bɛn ne yɛka fa no ho anuanom adɔfonom papanom ne anuanom a yɛhyia wɔ yesu kristo din mu wo ɛdin bɛn ne yɛbɔ fa ho yɛkɔ baabi na yɛkɔduru hɔ na obi afirim sɛ yɛnnua yi ɔda hɔ yi na ɛmmaa ɛna ɔmɔbɔ adai wɔamfa kristo new apostolic church emu a ofiri Juaso na papa yi deɛ nim ɛfa ne ho sɛ afe apem ahemkono aduakono num mu ɛna owura yi ɛde ne ho maa asɔre na berɛ a ɔde ne ho maa asɔre yi saa berɛ no ara mu bosome korɔ no ara mu ɛna yɛbɔ n'asu na afei ɔsomafo nso ɛde ne nsa ɛtoo no so ɛde wɔn kronkron asubɔ ɛmaa no ma yɛgye no to mu sɛ ampa ɔyɛ asafoba berɛ a ɔba asɔre mu yi yɛ asaa berɛ yi ɔnya mfie ɛmɔtwe papa yi ɔntoto n'asɔre ase da ɛnora mekɔkoma se mene bishop kɔhyiae na bishop ani apere sɛ ɛtetɛ nka ɔno mpo ɛbaa na ɔbɛhyie na ɔtu yɛn sɛ yɛmmra nti sɛ papa no ɔteeɛ no yɛ bishop teeɛ no na ɛyɛ adeɛ a ɔka kyerɛ me sɛ wahwɛ nnipa kɛseɛ paa nti anɔpa yi deɛ mema manfo ateɛ ne sɛ saa owura Obeng ɔyɛ n'adwuma yie na ɛnɛ yɛn nso yɛdi ne ho adanseɛ ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa ɛde yɛ adesuadeɛ na biribiara no sɛ yɛde ɛho ma Onyankopɔn a ɛsɛ sɛ biribiara yɛtu anama ka Onyankopɔn fie na nkwagyeɛ nso ayɛ yɛn dea ɛna wɔkasa pii yɛsrɛ busuafoɔ no na ɔmo nso ɛbɛdi ne ho adanseɛ kakra afei yɛhyira so na yɛde akɔ museɛ and then new apostolic church na asɛm kakra a mekɔ sɛ meka fa me nua ho ne sɛ sɛdeɛ sɔfo di ka bɔɔ ne din no ɔsɛ wonim sɛ yɛfrɛ no Ernest Obeng ɛno ɛde saa na ebi ka ho ɛne sɛ me nua ɔyɛ papa bi a wonya ne baabi kɔ a yɛfrɛ no Kwasi Nyamekyɛ ɛba a ɔtɔ so ɔne maame abɛnkete a ɛba a ɔtɔ so no timi a megyina hɔ a meka sɛ me na ɔdi m'akyi a yɛsɛ yɛwoo no bɛyɛ sɛ mfii bɛyɛ sɛ duonum nim ɔduru skul so ɔkɔɔ skul ɛwɔ ha yaa ɔde wie 69 ɔde ne tiri paa mu
so be kwa ko hwe adwuma ye na me boa no ko nya adwuma e wo GNTs se storekeeper na assistant storekeeper du baby no adwuma no ye basa samba na chi koko ne ofa enso eye adwuma eye share a mo tonton Christine ni ade no edu baby no say o ye na adwene se so okoye aban adwuma to free ho no ko join CMB so ye nyina ni tua Ernest ba ye edu baby na no so ye yiyi o mo adi CMB no kura no e de no ko baby to say banso ene nyina hini ani nyina no ko no aba ko no aba no ye wo no to basre asafumu na South America so no onyini ya ono atimi sigina ye ene ye bo na su ehira no ne ade wo basre no nanso se de ye kura ye mamu emumra kire no udi fie du motwe a ene mra ma akwan e ma oto aba ndo ye fie du motwe e kro no se otimi sigina ye se aha ene megidi wo ntimi anya me nwanwa na emuma ye me de se ode no ho bata New Apostolic Church bibi because na jama atwede na asa asankare hol crown na kokofe go anu Africa no team me bisa ya na okwan ose me ko ha na ya de a efe CMB na chi no mbayifo se na obi bu ni bese anmentu a wogina ho na yesasi ya no abrabo no enkwa wiye se de sese akwa wiye a ayi mu ababoa ya yi jam no ya na chese o se opeduma bi ono so na ni he adwuma chese adwuma ade be mano a se de sofo di ni ho adansi wan timi anya mu ani aso no na se bi na no so adwuma no so ho ito kokko ye adwuma wo duase ho no kura no vitamini ni hia kono onye mini nye ehia say the makers only do mechi no ono onim say friend Billy na me so minim say friend yaw endi just me kan yaw no ohu me a Billy na me so say yaw no ani e ko ba ni di ankasa pa opapa opanyi kwasi nyamiche wanya nbe bi ko ade to no ni Ernest Emmanuel ya Obeng am say bass for the mo amuni mo Emmanuel no de so over the continue na o ya ha no press before me say me nyini ya me ko ye adwuma no me nya abofudin bi na ya me de na me fa kan me din ho afi de gon me ba fie no ye me papa kumei da kokoyi me su bokrata ba ya me di Emmanuel Alexander Jechi me su bi ye no me ko ye adwuma me fa Alexander Jechi na Emmanuel me fe say ubika sikulu ndi me de to nchen esuko wi ase no na me Emmanuel dudi mechi odi ya be na chi mienu no ono so de Emmanuel kan di ho kwasi je afi ono so di no chi mienu no ono so Emmanuel kan di ho edi na yesa Emmanuel no de na papa so no se de Juaso fo nyina anim no de fa presby mu de wa oso ni no na sabio na uko president na nche atese ni din pa na ye Ernest Emmanuel yaw Obeng eti men kan tintin bia eno amu na eye duase adwuma ye num no yanti ni yare me akora na eye Easter no nse Easter ye di no fiada na me so na nse esi kunstu ho ehwe a etako ni nchi nti mitawo bompata but me baha nti Easter to be one aye betu enye wia si ha akwantu no bi suru akwantu na ya return any direna sadano meye suru akwantu na ya return any direna sadano meye this was kebi ma prana
Yantini yare. Mia krana Easter no. Unse Easter yedi no fiada. Na me so nansen yesi kunstu ho ehwen a etako ni nchi. Nti mita wo bompata but me baha. Nti Easter fiada no mama memeda mama kwesiada mama juada Easter Monday no mama. Ebranda me ba besi wo T junction ho na obi bo mama ne yese na unua no wo nti na wo ba na mse menua hwan na yesa ye asefom sem wa pa ni mitum rika na mba mabre wa ho ma bracket ya bibi sa ma me se akwasi wote ya no kure no kure nanka mfa so nyere kura be na nse bi kura nanka ye mfa se aye bibi etisa die nyina se enne ene de bi gya no kwan ana nyame nchade ene se de meka se onfa na edumi ni adu nti no se de sofo kura edi no ho adanse am sa sori mu no nyina no oyi se so pa na di a che se eno ma be kan ho se ye mfinye nwe ekwe am sa se da fata ene de be ma wo na mbigina ha kakra meka no na ono no owo fa no baako mienu miensa enan a che se mimi nim e bi se mimi bae no na o ya bofra a odi machi se de medical ka first no odi machi na wo o maame no so bebre na so ni nyina no ye fa se de se o se eba na aba enti ebusuya misremo mumma nyina entwa yakoma ntwe yem ne kasa di nyankopon be bia eneye damas ya da okasa fo no ase pi se die eye no ene waka we kire se ni nua no na wo yisu pampa adi die se ya nso yisu pampa adi ya ba ma ya dum na se ya ji correction na se ya shira so atako ai ya
ɛne deɛ kɔ aso ma yɛ nyinaa nsɔre nyina hɔ na yɛmmɔ mpaeɛ atwa to Otumfoɔ Nyankopɔn ɔsorosoro hene agya ɛgya yɛde wase sɛ saa bere yi ɔma biribiara akɔ awieeɛ wɔ asomdwoeɛ mu Operator, yɛde wase pii sɛ ɔma yɛ kwan na yɛde wo mfidie nso yɛ adwuma nyame nhyira wo onyame yɛ adom a ɔgyina ɔgyina yɛbɛyɛ n'ase asɔre ɛwɔ Methodist Primary School hɔ ɛyɛ nankora
kakra na deɛ kɔ yɛ a wasiesie ma Amen. Solo na mi ground uche. Why are we
Santi for our better Usia, and I don't fight Jay, a Jemoti, a Bemena, Cantica, Chachamai, or Banka Tachi, Yobakukum. Can't take Crunchy and Crunchy. Sabre, so I Kisco, a Sandra Mai, I know wreck you. I ran take a Phoebe and I ran Timo, on the upper side. Imani waiting in this room in Asa to find him your my bro.
Mimi anuma yewo gogo se we atomania yodi kan akose afua okurani nsem apim num abusia monye otosu mienu abresewa onuso okurani nsem sika apim dunum abusia monye amfa nkam konyangu fom dase emu ma fo mutie me mi dile kwa me wanoma mi fribon pata na misajachia unyada fomno nintina me waha na ne wani se mami Charlotte ode ne abusuafo omo se ba munkura omo nsam sika empem aduonum omo de boa misajachi abusuafo se nkonwa no a omo besesa no mfa omo fa yede omfo moa abusua no omo se nkonwa no anu din ya waha yaya de na mom pre yaya tie me woni wa bushia no no ya adura mata mame wo so oni bi ni nsam sidi daduro sidi empimudu woni wa bushia mu pante mo gaso ni ye kura no bone kwa yesu e ba wo to mi wa kwa echo wa tie ni o oyiro no na e ka sai oyiro no se no e na e ka sai awon fe o wa tie ni na uti na ya bono na ka be du he ye jira alo mo a o se no e na oyiro no le se ba alo mo a udu ya o to asiti ni ya ba e o to asiro so be ka e e bi ye jira alo mo a ye kwa ye sam se ka pore mpi mo ha o wa kwa ache ono ma me no wabusu afo e bi mo e wonne na o fa te mo ka so bi oyiro no o se no ya ya na mo pro ye somebody and from them will be a room or a group. If you're young from Anna by, Tim from Anna Dear Majuma, Timon is our wife. I am from Anna Dear Majuma, Timon is our money.
Abusia, and in that year, Pari, maybe okay. Why would you have a good the standing in our view? I saw for a buyer. Yes, and Abusia, and Canadian, who said, who says the same thing. The standing in our view. Send you a program. And then I saw him. When we see a child, Temple grow on Wakasa, we are man. Send you a man. Why him I want to Casano? Who are we are? And let me clear. Why him who we are down there? I am. It's just a damn sure, Mamma. One will see a buyer, the only other Betty, and the other Tiago. I will see a form with the other who come at you. One man and I won't pay it. One cent tells you. Praise the Lord. And this is I didn't see you at all, Sonny. But I see about the Sukutan, so I got you. I will see ammonia if I can't go young form. I have every
Okronkron asafo Awurade. Bɔremɔre nyame a wo ade nyina na wo bɔ ho. Woni ahiase na woni awieye. Sɛnea wote wɔtete n'anim no wote sa nnera na wote sa nne na wote sa dapum nyina. Onyame kɛse anɔpɛ nso efiri akoma mu de aseda na ɛma wo din kronkron. Sie bu nkombo hwe ye chi a anadwi ye da se awufo. Eni nyina mu no wi wabofo maye ankorankora bedwira en so ntenten wiene. Ma adepa chi bio. Mogya no da so edie mu afurisane na katema da bodwe mu na twara ne twase ye de aseda. Efiri akoma mu de ma wo ebise woni ye dini. Titiro no ye chi wabofo so ne disapos na bo so ngari nara. Ya Islam bambo kasede ma won se hwo so be biara wo. Na dwumadi biara wo mu die no. So shira won na isa odi ko so nso bia tana be hai. Aboa me no nyira kuma ai ba ko gidie mu. Wani da so panu o wudunu mu ami akoso ara tana so ko tire mu. Hanu bugo no ane pai bo mu ara. Era ka pa we so yesro se mu ye ban ko bia na mu nyam. Ene de we bi adun kun na mai ma de ya ye kun. Ene to afre fie ni tana bre abo fie mu so shias. Aha ya be so radio me to ni enton wa ha. What biara and assume biara what's in biara or the man the day no yeah from any yes and what's not it may be at the away again my to smell rosaria it is right because when I bomb fire that's mine or mine can also show on this there is so or may you would yeah you see guys so was more sweet from me na basaba sae afofo ko ni bi so man o ma emu nyenye emmo nyenye nkwati fini anafo emu bi e bi ne ye no so abasue wai na bo a ban yo so mo asu dwen tina aban so na akwasa ne so a wo ban mi na oni ntin na busua ne adofo ne agyamfo aba be hia se enanso ye ba be gya no kwan afiri atiasefo mu aba won nkyɛn. Eno nti agabra ye be hyiemu yi na ye srow se me ani ne honhom nyina nya ba ho na empo kaase ne dwumadi obedi ne wasase suo no entimi anso ne a Awurade wo na wo ye bone fa chewura na wo na wo ye atiasefo ne awufo nyankopɔn agya ye srow fa ne mfom so nyina kye no na gye no fra ahotewfo tena bere mu ho na yenso se bere ne so na ofre yen se de ofre no no a yenso ye ne na bom ato sana enyum a asoro abofo mpo entiase Awurade anopai bra ya bedi ahyiemu yi esro se bra betena ye mfinfin na aboa madwumadi biara ye bedi no ha no nso enkoso wano na ahyewudin kronkron anuonyam na enusi emfie din firi hanko no ampara ya tenkase yese ye no nso ebedi ahyiemu Awurade ye ni tintin bi ye ka ye ya kan yentumi de esese ye kan yentumi anka nyina no agya huamubo na boa ye bi se wasem aka kire ye se ekwan ye fa so bo ampa ye mpo yenim na honhom na odna mayen no na die pinisi a eni ka bie di mayen se de Awurade asem waka no ye nam so adawase we ni ade ye sero se tie kakrai kirasoma ye wo doba yen Awurade Yesu Kristo din mu amen eba akon mama yentie Awurade asem wasna se de agya no enyane awufuo na oma won kwa no eso enwa na sɛdeɛ agya no enyani awufuo na ɔma wɔn kwa no sara no ɔba no nso ɛwɔ ɔpa sara no ɔba no nso ɛma wɔn a ɔfɛ nso ɛmfa ɛsɛ mu nyinaa bɛ mu ato dwom baako ɛnwɛ kyene yɛbɛtena ase wɔ atadi ma Yesu wɔ Yeah.
nyinaa no nso ɛne deɛ yɛtue ne baabiara yɛhu ne biewu ade ntire fi sɛ deɛ Nyankopɔn asɛm ka kyerɛ no ɔse na ne honhom ɛntene nipa mu daa ɛnkosi ɛno nti no ɛsiane sɛ ne honhom ɛntene nipa mu da biara nkosi na yɛ honam nti honam ano asan kɔ ne tebea a wɔyi yɛn firi mu no ɛno nti wasan kɔ ne dɔteɛ mu ɛno nti sɛ yɛhyia mu a na yɛba bɛtie Awurade asɛm saa asɛm a yɛba bɛtie nso ɛyɛ nkwa ɛyɛ ahoɔden na ano ɔnam so ɛsen nkranta nipa no biara ɛno nti sɛ yɛbɛhyia mu deɛ na ɛwɔ sɛ yɛyi adwene mu yɛyi asom na afei yɛgyene yɛni na yɛtie Awurade asɛm yɛ fi sɛ mpanimfoɔ koraa kae sɛ asɛm nam anisoɔ so ɛna ɛkɔ asom ɛno nti yɛsrɛ mo momma yɛn nyinaa hwɛ ha na ɛno bɛtumi aboa yɛn na yɛnnuru sɛ yɛmfiri ha mfi no na yɛnso yɛnya biribi a yɛnso yɛde akɔbɔ yɛn bra ɛfisɛ Nyankopɔn asɛm wɔ hɔ yi yɛtie ɛde bɔ yɛn bra sɛ nnipa wu a ne wɔwu yi sɛdeɛ atwerɛsɛm no ka kyerɛ yɛn nanso yɛn nnipa afɔm de nnipa wu a ne wɔwu ade kyerɛ sɛ yɛnte ne nka bio na ne dwumadi a wɔreyɛ ɛne biribi a wɔyɛ bia nso aso hɔ a baabɔ nso ɔde ateɛ sɛ ɔse nnipa wu a ne yɛti mpo nyinaa ayera wɔne susue bio na wɔne sɛ bɛyɛ wei anaasɛ mede wei bɛto ha anaasɛ mede wei bɛsi nanso Nyankopɔn deɛ wɔnim ade kyerɛ sɛ ɔse na Yesu Kristo wuyɛ no ɔsane wɔ asɛm a no ɔka asɛmpa no so kyerɛ saa wɔ yɛ bibi sɛ yɛ ho sɛ na asɛm akɔkɔ no ɛsiane sɛ ɔde Nyankopɔn yɛ ateasefoɔ ne awufoɔ die nti no ɔba ateasefoɔ mu no ama na aso ha yi a na mmom ɔsane kɔ asɛm ato hɔ kɔka asɛmpa no kyerɛ wɔn a na saa bɛ wɔnya nte Yesu Kristo ne ka na mmom Bible di adanse yɛ sɛ saa afoɔ no nso so a yɛtie Kristo no wɔn nso nya na mpo no obi asɛm ato hɔ no asɛm ato akɔnkɔ bibie ma wɔn a na ɛyɛ agyidifoɔ wɔ saa bere no mu koraa ebinom sɔre baafie wɔn abusua mu ɛma yɛhu wɔn sɛ ɛne mu no so wɔakyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛyɛ ateasefoɔ ɛyɛ owufoɔ ne ɛte sɛ yɛwuo sɛ yɛte ase yɛ Awurade adɔfo wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mu ɛde yɛ nkwa sɛ yɛka nkwa a na ɛyɛ de ade nkwa gyina hɔ ma sɛ berɛ a yɛte ase a yɛkeka yɛn ho yi ne yɛtumi yɛ biribiara yɛsusu so yɛ wɔ nkwa na saa nkwa yi a wɔka ho asɛm yi deɛ ɛnyɛ deɛ yɛhu yi na ɛbɛduru baabi na yɛni hɔ no te sɛ deɛ yɛnnua ɔbɛ yi hɔ yi na mmom ɛyɛ deɛ saa nkwa no ɔka ho asɛm no deɛ ɛbɛtena hɔ daa na biribiara ne kɔbɛtumi agye afiri